don't pay so Alhaji vision doctor any team on so abaha ja no esisi so no enubuna ni nutan that doc kasano omo ba be kire nti doc memo akwa be na medofo so no pay na bia bokọ de esa mo ba ya chesa na esa mo akokwa ye ni mo kotiti sa doctor enti wa no pay yo mam ye beda wase ya fa konya kese si ye transisi anopa ye be ye nigye meduru adansi de bebre sa ye frɛ Alhaji na mentumi na wo ye adwuma ne esa bɔ mpa ye ma wo pe de na wo pe Yankopɔn adom na obi ba me ho osi moja tu no be 1 month ofri kolebu okoho no bi direct no ba me ho Yankopɔn adom message wo send ye wo me phone so esi etumira ne akirisi eti meda wase na mafa konya kese so achia atiefo nyina fi Ghana ha ekosi Japan na ye adwuma ho Holland, Canada, USA, UK, France, and Italy. Maybe Alhaji vision din ho ye adwuma so. Nti bia na obi asu ahwe me da obi so ntemi kada bia the first time I obeti me nkani. Me den am just na traditional Herbal Dr. Alhaji Ahama Idris. Na opanyi kwanche for me na da Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center. I work ko mlimle haya Adom TV dan kase amikasa wuyechi. Eti ma me ne papa ni die bo ahobrase mu bia na no pa wutie me na wo how bi aye kwankro ene da so efiri utase kwesi unase me pa cho mu ntie ne ye me se me ye duro ye nto yare din obra ye ntumi nye ho adwuma because twedi amponyankopon bon haban no Bible se ni dua na ba ye fa haban nsa yare sa na ye komhye kunku Muhammad sallallahu alaihi wasallam so kan no hadisi bim wase yare bia ne ho a ene duro chise owuo se twedi amponyankopon da roma na waka wo ya kira haban ye wadwuma e bia ye on se me ka kira se emoja tu obi 1 month mama na duro etwa edi enti na okọ hospital antimi entwa ya ma ni nro bebra no doctor sanim die fu o mama ni nro bet Yankopon bon haban no haban bia wadwuma eye na sa wunya ho mpai bon so haban so ye adwuma enti na no pa adwuma dia metumi ye o maso ye ho no mema me doctor ba kwam ne bai no ono so mu boso na wi na ye de number no sa doc me da se se ne papa kan no ya so ye de bibiduro na edidi dwuma e wo ho no mo nti no se wani na how wani ya bia akọ hospital ya se ete na baso na agokuma na baso ye besre se obeba na ye di machine ahwe wani so ne ahwe how e wo so no na ye di drama ye fa mu wani so sanso ne fa sikan en fa nka wani no but e do ne ye de be ma na fa vase no na clean wani so na so ay kama e di ama me no ka say obi wo dem a wo ti yen a eni how eni yade nti waka dem me sraw wo ti yen kan se otutu anamu na oba na ehwe ne ma odro no na se ho etimi eto na bibia ye kama edi emma nkwala no so omko school no mo share space na ade no nyina no so mesere sa wofo no se nkwala no ba no meka kire mo se ma e bia teacher trade ya me hu ni yi a mo fanye asem hia asem e hu hia papa body nkwala no ba no so hwe a e mo do no ma mo so be free no me sua de kama sa so na BP ye blood pressure no so ye ho adwuma pa titi na nka mpanifo na omunya BP so ne no e wo ba bia nti uti ye nka no so ba BP adu papa na e be ma na se etwa BP ebi no mo ba ye check ya bo se na wo soro ebi de 180 200 na so the next time mo review mu no na se abafem kama ide sa so na diabetes eno so ye ho adwuma no so bidro na ye de ye ho adwuma no so dodo na ba na check bo se na wo soro na mo dwun so bebre bi mo dakra mo timi na so mo ba ya so ne ye ma mo dura to so mo review na nigye na wo mo de eba sa so na gonorrhea ye ho adwuma enu member mo tie nsamri e bia na odwun so outi ya e wo be mamu obe ma no fon na efon emu ye oya nsu firi mu ba wa won pane wanu munduro na so still enko ya anase ko anase aba eno so ba papa madura eno so ase betu kama sa so na enu ama no eno so ye candidiasis anase odi po amen kan sa bi obu ama ni bi wa ha won mo obu na nsu bi e free tese nya ni kala bibiri bo se boys ni so mo free oba bi am free na ma e bi ano no ni mo hawa e wo no ho nti na wo free na won ma no nti se otu no osa ne ho yare na se bibia e kama e ma prostate ye ho adwuma ye ne ukase e bia na ya show rubber ana se na me kan odun so ti ya obi e wo ben bani ma no so oba ye be ye ho adwuma ma kama oba ana se ben ma mu pa awo a ho aye modem ma ware ache mu nwo ye sa so oba ni bi wo ho e bia wa woda na wase akọ ware fufuro ama wo na ye de atwe akọ akiro ben ba bi nso ye sa e be sere se mo mienu nyina mo ba ye be nhwemu na se ba bia de adroma mo na mo na mo ho to mo musumotimi awo afa mo ho afa mo ba na anija ba fio sa so na menstrual problem enu yamba no mko amfichira mo bre no obu ani de no enjina faako ohunu onyane na e bia time o expect sembra na enso na asan so ayeden asan ababiom ni nyina no ye ho adwuma kama e wo hodum sa so na stroke ye ne ukase o papa bi o mama bi o nua bi e bia na onya stroke mudi na chini enante ye ne ye bataka kasa no ana se kasa ne ye nanso aka nante ye no
aha no so modern ba ya so ya bibia be kama ediama low sperm count be ma no eye adwuma nanso ahoɔden na wom no ayɛ sɛ etimi anyinsen oba no na emre no so ba papa mo ndress e betimi busu no kama ediama obi wa se ne sisi na ene ya siatika na madwuma bi a wo yɛ so driver ni ekuani ana sɛ tailor ni obi adwuma bi a wo yɛ bia na nyɛ sɛ adwuma ni bi na wo yɛ but usisi how no so ba e be ha ma ko so ha nipa bibiri a mo junso ana sɛ bi mo kɔ agana bi a won sɛ emogya ewu basa so na ebi no mo kasa sɛ bi na enka ewu koko timi yɛ saa de no ne nyina papa eye ho adwuma spiritual marriage ebi a adwuma sem waware sem bi ha ware no ukọ a enye yie mema no ne no betran ba kakra se on frɛ no kra anye de on fa biom na se bibi na edi wachi na ema no etimi ba ne saa kaka asma nyina ye ho adwuma papa wa ha meja ama no na akire yo document da wase na no pa bi na obi tie me maka chem se adwuma ye no e amamre ne amane e na nanom na tete yen etimi ka so bia na ohaw bi da wo so wo dia akọ hospitals me nuan mo doctors say nim diefo o ma hwe obi say Alhaji vision makọ outside makọ hwe me ho yare entimi anko e die nti na entumi nko bibi tachiri na se wo kọ a doctor na wo hwe no be na fam die nyina entumi ye de enko na me nuan medical doctor bi frame wo say Alhaji vision wo ka asem bi me de because na me obi a me hwe no ma ye de wo sem ye nyina entumi ye de enko na wo sunsum bi ya to diabetes amount sunsum ye siwa wo ho kwan wutimi ware ne ye siwa wo ho kwan wo sunsum enye manu nko manu be ma nyina nti e basa na bede no wawo doctor ne be na fam die nyina entumi ye den enye yie ya to ensanom honhom ato de hye no so ono mo nsan wi ne cocaine na okasa adwen pani so hoja so akwala na ko school papa bi wudina ye adwuma papa bi obi se ne ba ne no nsa saa afi ode ni to kwan ko Germany onim se ho no obeja ho kra na wakwayire ne ho ye den eno edi na chi ne so Alhaji vision said maybe just spiritual checking me hwe ba bi a how ne free na ma ye ho adwuma inshallah haban ne ye den e wo ho paibon so ye den etechire enye bia me kasa yare sa ho adwuma no enye wunim dia wo ne ye de sa yare nyankopon adoma kyede ene wo de ye den ade nam ne nko abi so no mu de ye adwuma nti obi oba Alhaji vision Herbal clinic and spiritual center bia no say awo adanside ye den e wo ho me se obi abodam matimi asane yare e die nti na me kasa me ntena ha nka wo bra enye no kre adanside ne ye den e wo ho because my catch say me hwe ba bi ade ne free ba obi ano kasa nti obi okokasa tia obi nti ye to how bi to no so e ya kasa wanantia sisi abone yare odadem nti doctors ne be hwe entumi nko Alhaji visit ka wakoma fato yem akra ha kokomlimle ana ye wokumasi nso ye wokwada so agrekenzima te bia wo hia ya ba bia wo free ba bia brajoy FM na sa Adom FM wo de woduru ho abusam papa no skit fon say wo ba Alhaji vision Herbal clinic and spiritual center wo hawo ni amane bia aye kwankro da wo so if you would be see una say anajo wo da won to be na maka to say bayifo no anajo no mo ye omadwuma na bayifo ni to me wa Alhaji bayifo ni to me an beto how bia ma wo bayifo ni to me obese wa dwuma bayifo ni to me obese wa ware asiwa wo ho kwan wo bra wa ba Alhaji vision Herbal clinic and spiritual center Alhaji vision ka chem say maka say bayifo ni to me men ka no kwa me ka aye ho adwuma nti Alhaji vision ka chem say mo a ya to how bia to mo so ya say mo dwuma ya sima wo ho kwan kama kuma fato yem bra na me hwe ho kwan na menye ho adwuma nye de emfama inshallah yemfa number no enso anto dwawia no obi a show ha ipa show me number ne 0242 812 426 0242 812 426 and 0502 187 178 and 0558 58 45 ipa show koko wa koko hamono na no pa be ma ni oba bi ti mo ko private ay moja nko a nti ni sisiye ne ya moja no so ntimi ntwa be ma esa wo be ma nya dwuma wo be ma bi ho de be ma na no pa bi ne wo kasa yi se wo ko ba ko na chi se wo china no pa wa emre se emre a hoja so no kra na eden Alhaji vision say sa ne o ma ne gu aware be ma de so otimi bo adwuma e bre bia me de manager example manager wo bo adwuma pa Alhaji vision ka shem say wo ye be ma na pese wo bo adwuma wo ye be ma na pese wo ye adwuma kama for number we na frame 0242 812 426 if I show man so betima for number no ya mo to no bi ma mema no enye aduro bi e wo side effect obi o ho a one oba be hia pachi so no maduro ansa enti wa no maduro enti de mu nche ne ye mrantie no e de 25 to 30 years mrantie no bebre mema nya adwuma yes sad no ye kuta mi we eyen haban enubra enu sinima ko mako 3 na maka bom en haban o enti e de na se wudi kontomra obenya side effect se wudi enyado a sana haban no so tie
nti ha dodo akonwa ba ko fo ntena so nye de enche nti fa number ne frɛ me wo haw ne amane bi eda so me se eye sunsum ana se honamani madika aka kyerɛ sɛ ba ifo ni tumi a obesi wa wo ho kwan ato yare ato so asɛ wadwuma asɛ wabrabo no fa number ne frɛ Alhaji Vision inshallah wo haw ne amane bi eda so ne ye be hwa mo na wo so beto yada se Dr. Alhaji na yete ne nka na Alhaji Vision ai obechire ha obenya no na fe wo show me kwaba mo ba ko bi so ho ye ba e beto so